obi a yehu ade no ye da nakoma so pa enti se ne nyame atonsa afre na ye nti my name is Akwes and I'm here to read the biography of Baba Spirit Prince. But I'll try as much as possible to translate the English to vernacular so that we be our idea everything that we can hear. And when it was your kubi as Unia, then a question. Yenye gyina ha ede ma eye Baba Spirit na yokufo ye de ye mu ni say yokufo nemu we yinua eye 8 September ana yinua be ma Baba Spirit oto ana nanom e wo sielo na sada no eye da yesi yere fida ni nyina ne se sada no na eye ye nyankasa ma eye English abochimem Queen Elizabeth sada no ana no so to ana nanom e wo sielo yinua be ma eye Baba Spirit eye school of brand wo eye akupon in 2014 yinua be ma Baba Spirit akọ eba okoye omo eye adoye eno kwasem ne se enie be koso no na omo nti a ye etwam de omo eti eni nti no yinua be ma Baba Spirit ekoto eye information eye van etimi kasa ewu emani fafo no eti se ensensei ana ekoso yetosu bi osa akoye eye school foni na adoye efa eye empaboa ye fe di shoe ye se eye blancho eye shoe nti no yenuanom a omo eni efra no oma eye omo a edu so person mo she shoe de kwa sorry person mo she shoe ti bi ko eye duma de bia no okoche eye shoe ewo eye school of eye blank awo eye akopo okoche ede pa Bema Baba Spirit, when you're at the age of 34 years, would be a baby no. And what I'm a quick baby now, or no me now, a kuboom, it did a child a assassin. And the other no can say, a year a kudomwa, and then I come as to say, Obako yo my year, Obako cho my dear, a year in the far for no. Kwasem say aye adwene say samre ya yenua be ma yini ho no yenua no ma yefra na Baba Spirit etimi akwadi ye o ma do ye fampa mo e fantare ho no enei etu atwa ana say ejidi say enche enifafo no ebi mu e wo ha omu nyina di mu dance say Sunday day. Boya kebe akomo so be shampaboa etimi ade akọ omo asori eni omo esku enso so oni ho no omo so etwa adwo enkase enti omo so be nyampaboa ahyebiem ana say omo mpaboa etwa to a inu abema be basket de bro no enwa na batu ani no eni fafo ni bi Minya be my eba udri ha be me no akadi ba ko bi na ye kenjira na say be mi friendly bi amani ye ma minya be ma enkasa iwia minya ba no so ewa ha so ebeka enti no omo so obi ni ba ko bi bia omo ebeka enti ba omo enkasa. Yeah, hello. Hallelujah. Yeah, I'm saying shedantly we be changing we are can yeah be can say you know Baba Spirit there now we will be 77
yɛ a yɛnhu adeɛ no yɛda n'akoma so paa nti sɛ nnɛ nyame ato nsa afrɛ no a yɛnti hu adeɛ nti yɛtena yɛ dɛm fam saa at least yɛni biribi akora na sɛ yɛn nso yɛde yɛtutu yɛn nan mu ba ne yɛbɛtaa yɛn n'akyi a nhyira no bɛka baba spirit ɛwɔ baabi a wɔwɔ biara ɛm sɛ baba spirit ɔda hɔ yi menim sɛ October 1 1981 ɛna ɛwɔ no na afe 2012 mu ɛna mene ne bɛnya nkitahodie na turu mi nɛɛma anifrafoɔ bebree so ɛbɛyɛ n'adamfo sɛ na me nua ne kae no 2014 na ɔdi ne birthday ne 33rd birthday October 1 ɛna ɔde information center van ɛba school for the blind na 2015 so ɔdi ne 34th birthday no ɔbaa hɔ ɔne artist bi sɛ Asa Khalifa a ne kaneɛ frɛ no old soldier aberanteɛ bi sɛ D crime okrasi ni Samuel ɛne artist bi a n'ɔmo ka ho ɛmo ho bɛyɛ adɔyɛ ɛma ne frɛ ni bia na ɔwɔ bia nya shoe ɛhyɛ na baba spirit deɛ sɛ ɔwɔ school for the blind no sɛ ɔyɛ blind nko ara sɛ ɔwɔ kyɛw na ɔfrɛ no nko adeɛ a at least ɔlɔre frɛ obi bia ohia bia ɔbɛtumi aboa wo nti sɛ ne Nyankopɔn ato nsa frɛ no a yɛni biribi aka ne yɛbɛka ne sɛ dɛm refɛ die nyame fa ne kra nsie nyame hyia mo nyinaa. Lucas, you make it 20. That's it. Isaiah chapter 57 verse 1 says, good people pass away, the godly often die before their time, but no one seems to care or wonder why. So one seems to understand that God is protecting them from their evil to come. Today we reflect on our cherished memories of our beloved son, brother, and uncle, Mr. Francis Yao Ofori, Baba Spirit, as we affectionately call him. He was very peaceful, charitable, and gracious. All family members can attest to this fact about him. It is with deep sorrow and sadness that we read this tribute to your memory. You were a brother in a million. You touched so many lives by your selfless and never expecting any favors in return. Baba Spirit, your body might be gone from us, but your spirit will live on in our hearts forever. You have lived long. You have poured out your life into your family and friends, and we say thank you. Your sudden demise came as a shock. We did not expect it and wish we had more time to continue to appreciate you even more. God in his own endless wisdom knows best. May our God Almighty keep you safe in his hands. Rest peaceful, brother. I'll try to biography from family. Baba Spirit, no affair at him, a handful at the orchard back home. And he was from me that after 12 days now. 3rd October 1981. Gano, not a year with that. A jar day, Yao Francis Bar as I see. And he did in a night of me, not by our council. Oh, this big assembly. And nowadays, Francis Bass has been so dead. Era Alice, I put your cookie. Not a tongue, I dare, and over the knee. That way I make us say, going down from the number. Oh, yeah. Now you'll be at. If I don't want them, I'm not told or yet or very much. It will. It's that in your man and father in the abroad. One silly form or the different form. And I have a fact and our next halfway. And so one more right here and cut into me. That I was there and cried that. A box also mean on that also our check.
ɛwɔ mpempem mmienu ɛne aduonu mmienu yɛante asɛm papa yɛabusua kɔte yɛ ane sɛ yɛn nua bɛrima yɛ a wasɔre ɛwɔ kotoku aban ayaresabea a ɛwɔ nkraman no yaw sɛ ne mmɔfra sɛ ɛkɔ ne sukuu ɛwɔ waa experimental primary school akyire no ɔbɛtoa so ɛwɔ la nipa soa ahs ɛwɔ nkwan